Pacha no pay them buy am asem tia wan say. Papa ya otimi nchen. You try me blocks egu ho. And was me blocks ni na tonye die. O try o born ne pass o ntwa blocks ma. Me na me try nyo na. Why na we try? Me try me blocks egu my side me pot. Wa asase ne de ehun ma asem. Pot no ma ton pot no. Na me ton pot na blocks no gusu no no was sa ton die. Ono na de asase ne ma wa na. E pacha me to free ne ho. Wo to free ne ho. E pacha. E na wo san ton plot no. E wi ase na wa san twa ne ho. Asesa me blocks egu. Asesa blocks egu so aton. E pacha. Meet you koso e. Enti be 2 years ni. And am ko hu say yayi me blocks nti me call me kana yayi 140. Ana me me board dawuro. Enti da ubolumu no nwa frɛ me sɛ ne bra so ne na akwɔsesa. Ana me ka kyɛ nwa sɛ ne won ka kyɛ sɛ opɛ blocks ni de omra me nka ho asɛ no nhwia me ka. Enti e ka kyɛ wo so won pɛ blocks no. Ana me sɛ me blocks obi 140 wo fama de me gu me ho. Enti me kɔe me kɔ trek. Pato me kɔ check ne ba ya na me sa kɔ ya na blocks ye yi ni sɛ ne ɛsɛ yi ni kra de na untimi nka sɛ bia o kai blocks nya sɛ wo hu dodo ya ye afiri so. Enti me kai blocks no na ye yi 1200 na ne ye afiri so. Ɛna me yɛ me friend no ka che me busa an sɛ ne oyiye. Me busa no so yi 480. Ɛna me sɛ me so me kɔ kai blocks no sɛ na afiri blocks no so. Enti answer be ka che say oyi 788. Ɛna me so there say 788 na year kra na de fam sika ma me. Madam say efi be 2 years ni be 2022 asema me no kan. Ebe sabre ti so onye na so betua me ka. And when you're not doing set up cross, you'll be obeba say young can once a minute. February March a trap me black penny back we. Tia ban I'm to more me papa or fast back when him say, I seem saying I branch with the me and what friend or friend on the car. And also, your castle was much engine or this can be at the Ebeba. And the source of quay, my baby sabri. So by be trace cano and as we meet trace cano. And now say me by me call me see me quack her brush now, Madame could do a brush in and the car in 8,000. Which are blocks to draw say? I thought 3,000. 3,000. And I the aka in 1,000. Say aka go in 1,000. And I'm doing some ebedamo. Patron masem. Yo, mi sempa. Opanyire me mo akwaba. Patron tena se ye ne kasa. Kasa memem no watime nya ho de akofa blocks. Ti tena se ye. Fansa ne to ho ne yen kasa ye. Be me na. Papa wadaro ma udin de say. Kofi Ajay. Papa wadaro ma ofri kro be so. Onwe. Abranti a wakasa sesi a wonim no. Wonim ne kwan be so. Menim se me na naba no. Wona naba. Na se mo abusua. Yo wadaro ma kwadru a wo boy de na wo ka fa ho. De wo muni se. De wo ka. Pacho kasa go afidie nim. De wo ka no. No kure ne mu no kure ni. Me nua ba ko friend ya wusu. Me bi atwam na me ton blocks. Na me short toy. Te me short toy no. Na eje mu no me nua no ka che me se nyama eso ton the blocks. Nti se obaye dia ene ko fa bi. Na me bisa no se o de ji sei. Sa bre no ye ton 2 cedis 50 pesos. Na che se me call for ma me kwa ma me call. And then so blog back we say. And then me mum de ma suspend the kakra. But na de. So when him dey say dey ton blocks. Say me kamba. And you ton blog back we say. Me ade me ntobi. Yo. Me say no bo so. Then say wo ko fam ye no, wo ko ton ma obi nti sa. O ton ye onya sika say. Me bo wo de ma men kan say. Opanyini ka de obeka me say wo ton ye wonya sika say. Say Edin car me fa 120. And a chiro fa say. Na me fan say ni wo no, ni nyina akosi 780. 780. Yeah. To fa ne kakra one fan bo. Me fa no twice. Twice. Yo yankoi. Iti na payment no me de kwa fat. Na bloss no try no, e go ho na ache. Iti omode ye adwuma mo so mo so na abu nti nipa na omode ye adwuma na omre je ti bibiri. Iti me ma me nua na wodi mani ma me fa blocks no asonte e je se dia akwa no ye ho hwie nyi nti de na wode beto me ofa animu no ende nyina hia na me de sa complain no e ma no nti e de man no no mo me ofa no kra ye se me ko no man ko ho nti e cheke dodo no na me so any problem asum nti nyina akosi 32 million.
Papa, ekosi sa sika no. Pacho. Ekosi sa sika no. Pacho na brusa. Esi 32 no ani ana da bi. Pacho sa esi 32 no. Pacho to asoma me. Na me share ni date said work no. Net ahụ chere kakra eba me so. Iti wo side koto obi anim ye ono anadamfo ama obeka kire me nti wo kan ye no na me ye ne se ondo onya abotre ma me na ade no kwa ma boka mu nso eye den a wodo nsa akwa akoka nti nya de a we de excuse bia wo mu nti be 4 days ni na madwuma bi sha ase na am ka je nse wukura da ebe me man half na ending me de half aso no so ti na ubisa mi announcement wo Opagire wo so wo kwase sa blocks no onwia bi na wo de to na nim enti sa brand no na branch wo we no oni ho ono ka kire mi nua no so onyu obi a obeto a ti mi nua no ka kire mi se nyama no so oton ne blocks no ti se mi pebi dia me nkonko fa na do kro no oba ne akai ti mi nua na ma me kwai blocks no obi be fa wo twia ka na so wo ntwia okay o de command wi a no otwia papa yine ya to blocks dodo na wo twia ka nsa na de agu ka mu o mfa nkwansa e bia nipa wo ne na ye adwuma achepa tiembie obi a wo ne na ye adwuma achepa na otimi frost afa bi breme na no yi gu ho anu adwusika ade ba ko aye mfiri ene blocks a ye twa da de ton to timi nka se yo iti me no de eti a ma payment no yes no blocks no ache you call see na hu nyina green na sa wo hu sa ache me nam nim se uti mesin fo no obi a no se de eja wo si ye na dwuma ena o nim se me madwuma mu ho de na me de bre o mo so ho nti tamo ekoduru ho no a o mu se ho aye yi no ena amre jeti bibiri so bet all the same me de me sa akosom ena o ye no hwe nya de be yi tem de ma agya tum ene ho ka nyina no kusi 32 esimetria papa o blocks na ho kasi sei e pacho ye kan ye no na kan da bro 32 na ye 39 million ana me papa of fashion cement so semi ana me say on 36 and 36 no an kasa so bem no so betua 32 na me papa of fashion say on the semi ayi fiasem to the minsom sa enti ma change no ka so discount be ba no na me so me hwe no say ja ka me so me sa be kam da kwa madwuma e be sa be sem no ka sei ti so onya na adwen na me friend phone so kura no hu me course sia wonfa enti ye koy menim ye ne me papa of fashion ko tan na madam fo ba ko kan ti me papa of fashion ye say on twa sika no ma me of fashion no madam fo na ya o ka ho no na madam fo no fa sika no ma me e be sa be me ko na be bia mo me friend madam fo no wo se won ka ho asem ehwe mfa nkire no e sa be si se me no ka se madam enti o ka se e bia onua na mdija ne se won ton a onua ne na mdi plot no ma ne se won ton to mdi plot no ma onua so to me se nipa no beto bros na ka ho a won to na mum se o twa scan half half dia manyi na mum to twa fudi a ani meton dia man e na bros no gu ho enti onua no so me ka bi nkire me se ne bra so beto bros no ba dawro e na me me boy ansa na ne nua ne be ka chem se o bo dawro ni sei me bo dawro se nipa kro akwose me blocks se o ya bobo ya ewura ne bo pass kokose sa ana se so hu na so am o tina wa ma meka de mekwa akoye no abobo ya ewura akose sa kwa wo benya o chefa wo ansana ade achia ni nwane frema ka ne bra frɛ ne se ona akose sa blocks na so mu ko wiai pa to sa pepe enti wo koye announcement wo information center se wo be fa kwantia wa bi so no odinam krum bo dawro odinam krum e bo dawro no se obefa kwan bi so akoye bibi akohwehwe blocks na kira kwan ansana opanyina da na akowia obi blocks enye wia ona me kasa ndika kan se me nua no ene ka kire me se obeton se ono ne kasa mu na onua ka kire onua ne be ka kire so obi so oton ne blocks a wada roma se ne o senka wo hu ni wura na kan wa se ne wura no na me kasa ye nyina ye nuafo na no ono oni ha ene ono so one me pa cho me na minim ne number na me ne number sa time iti tama mi nua ne ka kire me no so one no ye close kakra e che me so ti ase iti sa plot we are working ono a ne di animu de ma no so ti ase nsana ono bebo mama ne iti ne ton ne bibia no mu ni ade de me ka se minim hu bibia na meboa iti ono ka kire me se ono no so blocks no se ne ka se mu wase nipa na auto blocks no o sa ton auto plot no o ton ne blocks no ka ho no ena ma em so no ka kire me se blocks no
wɔtɔn so sɛ nka mentimi ɔnka bisa nka mentimi nkɔnkɔfa ɔno kora ɔno isi a so tenya de a ɛyɛ yi na ɛno nso before yi no ame nyina ahyia me aka ho asɛm ama payment no na kyɛ sɛ ayɛ yi a ɛyɛ mfomsoɔ kakra a menim sɛ aba ɛna ɛno nso deɛ maka kyerɛ ne nipa no a ɔyɛ sɛ memfa sika no ma no already maka kyerɛ sɛ wokura dɛ ɛbɛ mama and half ɛnde nam de aka no aso no so Eja, wada Roma, sikasa na wo hwe animu sese. Madam sisi akwada me bros no, me chef am ko hwe na me ka se me ko ya sa bros nyenti bros no no ana akọ sent. O go isi a bros no eguo. E na ekura me ba ikura. Aka kura na elu tawo. Na ekura me ba ikura me ko kire obi so ohwi anwea bi. Bros no egu ho. Me de ma fire kan ho asem de. Me ka aduane am de me tisha manum. Se me nkɔfa blɔs bia wo bi ɛna akɔ hɔ nso a so bia yi blɔs wo hɔ a obehu blɔs agu wo bɛsɛ bɛ 5 years ana bia gye saa uyi ya obehu sɛ with 3200 ne ma wana atwa sa pɛpɛpɛ dabi 3200 madam me nyi saa na abɛgye sɛ ye kɔka na blɔs me kɔka ye na 1200 almost 1200 na afi so na ka 1826 woni abusua kɔka ye ne sika sɛn ne kosi ye me patom na abusua kɔka ye kosi 32 na sɛne 3200 ɛna ontwea ye ɛdi sɛ me patom ye kɔka ho asɛm match ni mo hɔ match ebesi sabe ontwea ye opanyina adai ɛna meka sɛ ho kyerɛ kakra bai so nti me ofa na ɔde asɛm kɔto n'anim no meka kyerɛ no so ɛna ɔse mfo so akɔpem sɛ ɔbɛba no metwe ska ahokyerɛ na de saa no ma no bae ya de a aka sɛ mentua no mentimi ɛnyɛ saa bɔ tinya meboa wo hu ade di animu sika sɛn na ade ba de 16 papa sɛ de abusua tena ase a ɔmo kan ye no wada roma bɛsrɛ sɛ gye de abusua kan ye no tum na wo si ye yi so de a ye bɛkɔ akɔhwɛ wɔno na di kan de ne nsa kɔ kan ye a wanka no kora wo board de ruansa enti sɛ de ro na chi wa bɛgye atum sɛ ye ɔno a na wasan fa akyira a ye sa bɛbɔ wrem nipa wafa ne ye behu enti de abusua ne kan ye sɛ sika ne mesrɛ sɛ enka gye eno ne tumu ye dan a mo ye abusua e mesika e metete montem ti de abusua tena se kan ye a wo 3200 na wo gitu mu no mesrɛ sɛ enka gye eno ne tum na ye nhwɛ de ye bo ye nim pacho what ase ye bebe na ugwa da nya me de kye ya e brebe na risk ne beba am obe 2 am de aba na am famna fa bra ha okay any problem enti e ma wa no pa na nya me de kye ne yete ase a ayere so adonko na wa ha fasika ne bra papa mo fasika ne bra ha sei ti misraw nya me me ahoden na nya me ya adoma nya sika no na ebetwia se de ebe ya asomdwe ebeba wo bibi kan me pacho we enye ebra di kan wakasa asem na kire wo de eto bo asena me ntwa me ho bre ye ba ye beto aso se enye bre di kan a ye be ye nkrata ato so